adwen de na enwui as that time na me wi school me so ma me free na ma me so no mpene so se me botwene Kaida bi me nua boni aye Asantehene wo ye papa no wonu hu nana da bi ye be kai wo kaida bi o boni aye Asantefo kai bofo boni aye kaida bi o Ewe omade hye ye mamu nyina akwa ba mu matena se dem Nyansapo kasamfoni so Nyansapo na waje so de amam ba bia hwefiri bia se yisane no badwemba ekwan so medikan aka e de a kire mo dada se eya tetesem afutusem abakwasem amamre ne ho amane de a usan sa kasamfoni we ho a na wokwa akotwa eja wadwo ya abomoden na share subscribe na fa wadwenkire no so fa to ase mam san se aha ene ebisa nsem a yenyansasem emu do de nananom agikire nyansa kwa so no yensu yisan no badwemba kwa so de mam enne manyi owura bia me ne bedi nkomo na abra afidie ne beto no so no mumu bi de minim ni ya na asese na so sabia ku sabia kroto yedutuma mpamirika ye na anya ifom yenkotumirika mienemu enkonkubu obi sunsu titrodo mfamatoa ti ye beko menkomo owura na kwa aba mewi a memena bonidin na afi yatoa so ubehu se ne esi kono hu se de wonim no anase enye onwa bema akwa baba Nyansapo so ye nua ya tanwu Nyansapo so bebri na emom se Nyansapo ne wo tena asese die we ni bredi kan ye se memory ni ye right dia na meboa nukura pa se umpom ye die odama pa me ho ye pa sao papa wadama ye froze pam jo ye frame kwabna boost ba mi social media handle idea da so no ye Otumfuo Kyerema na dodo na anim sisi na Asantehene sa en monye wode a share ntim okay I was ya na ye se ne agro no be so pa Otumfuo Kyerema ene Otumfuo papa ene ehia enti na ye se akoye se eja no oba beka se Otumfuo papa ma menjire mu na kakra bi no obi won ma hwa na akoye Otumfuo papa firi mi kurom jaache enti me ba na Otumfuo prekope so what ya se sa enti na meka ne sa no afi ye enkomobo no owura yi oyo Kyerema se de odi ka no Otumfuo Kyerema ne tintin ni nti awa ne se obi a obotwene enye obo ne keke onimbo yi pa ena masa tete nsem bi se apart from twenebo no osa wonim dia wodo bebre tini edi ni bewuram ni aye abakwasem ntwene ye be ye abakwasem sa de afa doma ho tina mejo se nde no Kyerema ene Otumfuo papa na ehye nti agro no ebe so pa ha Kyerema bonsu se me froza amenye mfom so de na me de Otumfuo Kyerema no so atato na se amemu api minim search twene na wonimbo ufri hene o sha ase fri hene pam jo meti amekom ne wo me amekom na me free me asini ni eya amekom hene a otisu sese me wo fanim pompa ene no nti de hye kan ya me wa mekom oh na yesa won so you de hye na mekom fo nso so yenso so Otumfuo papa ne ye okay sanse wo kasa na mbese betwa no yenso ne wo Asantehene poku are katachi odikan okay enam ya mekom fo nso so na tankese bai okay nti e ka omo a omo nananum e de omutijire a Kyerema nso me nananum miensa ena me nya ntankese miensa sese no wokoka na akoye yawdi ama Asanteman arefo obronko megu isani ni etachire kuma akwadue na beso abibra sa wono nso ne ba ne Otumfuo sanse Otumfuo poku ware katachi odi kan ena mo no ena me nso me wu Otumfuo opoku ware a wotoso mienu de wo free ho ansana opemso Otumfuo sei tutu otoso mienu ebe eze opoku ware fo awurade Yesu a ye ya de hye yenhwe fine yankasa ne wo e wo amekom a amekom a ne wo ena ama me din de say
me maame din di ya brefi na papa papa nso di opoku agima ono nso ye konkoma akwamu hene okay konkoma lakeside bosotwe me no nyina me ba no di se me nso lakeside and mfiri na ze me ba no okay enti no uko school kakra ko do fine sir me school ko no mu de me ko do GHS okay na asase na mu odin kakra na mu metini de enwu isa me ni makenkan me twero ye bibia kan twi ye bibia say ye Kyerema na atumpa na esisu no ye ntwene na ebonno ni nyina ye kasa ana book nso da ho a yesua de kobo nti me hu ni say school na me ko ba je say wa ni Ghana asem ye education akogina one side nti senke bia ye wo fan say English memo a ke bia nka me professor mo na me ko san say e job a metimi create am youth na say so aye nika aye kra be hwe am obia so pese ne bawuram bi na mum kwan na obefa so no so ne asem no oka sem bi o se Ghana ha ne fa ne sa na nu National Science and Maths Quiz mistress no Prof Kaufman obekan say mi say yi preseke fu sua de no na other schools no so no ebi sua nwomto ene asa o professor sebi na dwene wo fom no obeka sa asem no ene o Kyerema se ne wo kan ba bia nkoye professor e wo twene bom obeko school nyina awia bo degree nyina onyi Otumfuo nchen prin da JHS enso wache Otumfuo ni tu anamo tu kwan eko eba ne sai na ntwene bo no kura be wurema ansana mebisa odoma asem wadaroma no kreni twene ne de ba bia wo me na aye me na no nya no ba bi ko na akose ya do motosumienu no ko hene nyame yankopon fa ne kransi ono na fa nipa free culture center mo mbe kire na afi so no ye school ane ye wo no ni amekom na ye nso so ye ko akansie fa culture ho ntini ye tell the first pa ntini ye school no aban na metro no omani wo ho nti time bia na ne nso esua no school nti me ba fie me esua me ko school nso me esua na me akoya me nso me esua de e ka ho eje se na me fane se na asase na me ka no adwen de na enwui na sa time na me wie school me nso ma me free na ma me nso no mpene so se me botwene nti time bia se ever since me ma me wui kwa me de twene na am bibia ono ne me nyankopon ono ne me bofo ono ne ma me sanse is ono ne ma me aduane di ono nso so na de me aduru ba bia me duri nti nya twene na nka me de nka me nsa mfata ka wan kura me se no wan se me kwa kodu Otumfuo ni nti mi hu ni se twene ne de eno na aboa me nti me hyase ofie na me start class 1 na me hyase bo twene na me gina kunwa so bodondon boy ya de ko GHS even GHS crampo no regionals ye kwa Ashanti regionals ye ko inter regionals na ye kwa because standema Ashanti region me ka omo ho ye bo GHS de ye bo SS de ni nyina me ko bi enzo me ametu man ko SS da sanse na ye nyinyini na e wosen ke wura SS no na afi de amamresem no ye free school se kane no na school no na niema no ewum pa ba se o ma yi ni nyina afrim jama nkura na kura ampo no ntete ya wo se ye de mo fam no o hwe twene na ebu ayi kodu regionals no ne ye call for a national ayina ye bibi se dance drama ebu e fa bragron ebu e fa hensem ebu e fa ketasese niema ekokoso wo man ni mu nyina ye de ye nti wangasa hoti wo kura na wo hwe bia wo hu ni se niema bi wo so ototo niema fa kwankro no so pepe se de be ya won kochim koyira nti mi hu ni se na kura ka obi na sesei ama yen nkola na aye ba no nche de mu ade bebebe ni sanse ntete no free school asa free fee no kre pa se wo hwe nsema ye ke na no National Science and Maths Quiz mistress a wotia no Prof Kaufman wo se presek fu adi abra wo no musua na science ho adesua no na bi no muti school musua nwomto ene asa ene ntwenebo sebia groto oye professor no hu se nya adesua nko ani school se no obi abo degree na abo Otumfuo henkese se no o men da na mi bebisa no de no kwa be no fa so a wo ben mensia na eneye oyi Otumfuo Kyerema enti adoma kyede ekura wo babia no mesoro manenye wo nye ne yie na ya munya asansem keka no afei JHS na wo ba senior high kura wo ankobi na ubowura mensia ye se no
me hu say Otumfuo na no me refi o man a wo ko so Trinidad and Tobago na wo ka ho wo hini tu kwan a na wo ko England nom just e ba ne say na wo ben Otumfuo Wadaroma said na obusa me na school na me wie school no agama me afim mbapa nso wa chiri kakra kontu de ne tu kwan ko baabi nti ne fia ye den sometimes na ahindie no fi boboa na akodi fufufu emu nti ne fie no enye betesa nti ma say bro 18 ne de o se me ya me hu hu hwe nti me hu ne se twene na beboa me even me kra me final exams na me ye me BC ya me ye na mass that very day best start English and maths ne kra me kwa grandson na me ba no papa be wow science scan ni wo nti me hu ne se twene no menji me anko school no wo se me sua twene bo menim bo de ba Ghana ha bo no nti me nkwa akire saa ti se obebre nti twene ne de okọ ya peke nkan no aju sika nti true no mu na me de ko hu me nuanom me bra mpanimfo ana so me masters atapani ni atakakra a mo ye Otumfuo a kire mafo panimfo anga se omo wa agro omo da so ho sisi a omo de omo wa America Asantehene endowment omo nyina wa America tapanyi ni atakakra enso omo ye ntafo mienu omo de omo papa nkasa ana tumpan no na odi so hene tumpan no emrane a ya boguo nyina omo papa no ye fe no opanyini chifufu wow ono de emrane no ahyase no de nti ontimi mo emrane no sa ahyase no information center ni wo radio ni wo nti se eje ehye ana se bibi asi ye pese ka bibi kura kire mabunu na anasa manfo no tumpan ni si so te tumpan a hu ni se sisi ye chi nye twene keto ese we ne ye tumpan ho ye talking drum eno na broni fan talking drama ye bo eno anso ne ye de ho awasante kotoko hene ye atumpan fo ne abrafo ye nko an yitimi bo Otumfuo din wie se tu no ano obi ene wo sanse atumpan de owusi so so oboma hene no ayemfo bebrebe edi hene wo kumase anyina ye wo bi amrane betene no adesua na bafom to obu okra abo ne mrane kra onte gomo ikoye memo de wano aka ba ko mienu bi mrane amame enti yenko ukohu atakakra ne atapanyi ene ye dey kun
takakra ne atapanyi no na omo fa me eja omo anfa ma me manhia no sanse na mpanimfo ho nti me ne omo kokọ agro wa bonten a Ebenezer wa behu mu asafan fie ha yi ya wo manhia ba ya anga sanso ebi nzo ba asafan fie bebo nti agro nchen shabu ye se de bruni kan na na ye de ba omo de ba behu me na afedie panimfo ne mu ba akotu ho na omo de me hye ho nti omo nzo kọ no e o ma hu se nye panyini ne bia wo de ade nyina agya na eyeyi also pe kandifo leader obetimi ahwe ama bibia atoto kama nti mia me bram panimfo na me masters atapanyini atakaka omo kọ America no omo so de akiri gya me se yenhwe nti ene mma no ne mema na ebotwene ayesa nyina me na me da oma no sisi Ese metiase a enya de a ukọ ne ten se straight ko wura menhia na mo de ahobrase ne nam nkyɛnkyɛn saa ene prebeto wo na so eto wo na so nso antoso kwa na emu dibre ye panyine wo mu so saa beto wo na so de se metimi aka se menhia omo bo ntwene no wo ne panyine me pa cho sa pepepe tu yo Otumfuo kyerɛ mahene me vane se akonwa ne de da ho ye Fontomfrom ne krampo no ba ye Fontomfrom hene ye Fontomfrom hema okay ana tumpan na ye bono e ka Fontomfrom no so ye tumpan hene ho okay nti empanimfo ayemfo ho but group na anga se ye botwene de do da no enemy a community ana ne nyina so ntwene ne nyina so de da fie okay nti won fie wa enye easy Jesus Asantehene na na timika se the way I was here some media me nana na asema henkwa de me de hye woni manya no okay ne moment so akonwa dam fie sa se de na me kan kan konwa dam fie se makasa hemfo mienu na ahia me wo fa ne pram so hene na na jam ponche otoso mienu timi nso mi di akonwa mane yi pa nye nipa to wasante mantem hanom yenko yanim se bwako wura manhia wi na entwene no me hwese de wabasase tie ya ene wo mposo ya say na usi fa no den go minim se nka memma bi omososo wo wa abetire wa yese me a asem de obusa bi o me kura to da bi a me wura dem a me bia sometimes me hwe me videos a timi dwon me ntia se obu wo na beti so se me hwe ni mpoma de ba de me bo no nya bi na obo timu se power home ni nyina ya Asantehene eja so konwa dem ogunsa obompaye ma ne henkwafo nti me hu ne se Asantehene adaroma ne mpaye obomaye no ana akenya ya me nya hoden sunko ya de botwene nya hoden de ne mpa de mu ode pa because so aya wo hu se mampanyini ko parliament a o mema na anu begina Fontomfrom no abetire ne ade nti me hu se no na ogina Fontomfrom no na wo ba sa twene ni din yankasa pa ne sei e Fontomfrom se de me kan ya na sei ye bo ne sei se de sa na ye no Fontomfrom na ni din pa ne ye bo ne sei ni din yankasa no na twene ne ye wo mu ngichemu boni be kan rhythms nti atopretia Fontomfrom ankasa na no nko ana atumpan nko nti emse na nanu mo manyum ba bi ko no na de atumpan ne be kan ho ayebo okay nti Fontomfrom ne nko ade ne de kwa akon okay ayebo eno na ye wo atopretia topretia na obeka ya on se ye bia wan himfia obo se ye wu akwa ne ntoma de aboni no kutatuo ni afuna no de oye se ya no atopretia rhythm ne kosi se ye ya che odi kuro ye kumodi kuro ampa ye kumodi kuro nti ye no ne ye de kwa akon nti hu sa Asantefo Fontomfrom di akire ye wu adapakam na etu odidi animu ne ye ba nso ye ba na nimbre so ankasa ane ye wo ohena tenase ya wodi ade ye wa kantam no oba besa kantam ni mu no ye untwa bebebe ye wo suo twa okwan twa suo panyin ni ho ye bo okwan no koto suo no ane ntwa na mu ye sa wo ye fa ho ban ne nchi bubuyi ye wo wiadam rifa odenam sorodo ane ye sa wo ye de brebro bekuma dinkra so akura de oboso nyina ye nwom eye nwom a wo Fontomfrom ni bi mu ama me no de ye nko ne sanse ntwene ni niya nkada ko mepese wo bepe ho time ni abotwene ne ye bo nyina ne ye kyerɛkyerɛ wase no de mehia pa da ko ye beyi interview foforo no de wo de ntwene nyina betwa ho ahia ka wo bo ya na wo de abom gbogbom ne ekɔ sa bebepe okay ana no achi no so ye wo tumpan ne nko a ɛbɔ mrane okay nti ohena atena ase no wo bɔ mrane bia o se tutu
ɔsɛ kronkron yi adomboache brempɔn ba yi adomboache ne yɛ Asantehene ya nyina ewura osiso yi ne papa ofiri kankyire fɛ ne yi adomboache nti yi adomboache brempɔn ba Kumasi adu ampofuhene ɔsɛ kronkron ɔsɛ bedi atuo ɔsɛ ɔko awia nti sɛ yɛbɔ atumpan no na ebi a yɛpɛsɛ Asantehene pie firi ne dem na ɔba adan na se a bia kro bia Asante kotokohene ɔhene okɔ ba bia bra ɔhene bra ɔhene ma ho me so firi mi enkɔe betena dwuma ye wode ɛbɔ bia kro bia Asante kotokohene ɔhene wo katachie wo bema dada katachie a wukuro tuo ne wukuro tuo ne afrade ko nti mrane no ye wo mbebebe na je se ye ba amafo bi nim se dede enti eno no wode nkonta na de bontwene no so de kasa menya nka nkonta wa hana nka siwa mede twene isi wani manka ade skills na so ye nkose de aka ne da foforo ye betu ho nti na meka se da commercial da afre whole team ni nyina ye bɔ no na echire matumpan na echire na asanso dem ene no metu ntuma bebo mu asa afei yenye na ba ne se na nwom tonso ye se woto nwom eno so asemi no akoza sakobosu enwom to de mse misuan se ohwe dikan fo na man bi wanka sisi ya ye friend Afram ono na start kete nwom to na ntino eduru mrebi no kete no obabo onimbo benye no kwan be na abefa so abebo a obi betimi di asa eno ne ade a ubotwene ya woso wohwe enye bo na wonimbo se ye jeje osu no hia glory no kwan be na abefa so abenya win no ene ne hia ntino man no onum tuyi papa even Kumasi nyina okomo moto no ma Afram owankase na kete na de Asantehene na kete ne ne dia tafo hene besre na nkase hene ohene ba na adwuma kofi so besre nti ivanisa nkase fo nwom na omototo na esuan na me so me de ho a me nwombu tete book bu nti ho a na mafa na mahwem kakra na ne mabu a makeka de asisi ani wo ka no wasem musa school ni de wankɔ anu achi de ne nso adwene ye adwuma obi a wonimu ni se de osi bontwene bia be hu se wadwene ye adwuma mpa because ntwene ni enyem wa wase nua ne ye fɛ ne nkonta se nkonta nso a because twene na mo bɔ na ayɛ sɛ mass se wonnim mass yi a se de obesi calculate cause Otumfuo pie o se tutu pie e wo se bra no e wo se hu se de usi disi a we ne beka bra we ne beka pie we ne beka kɔ wonnim saa de na untumi nye ti wadwen mu na hɔ paa na untumi nye nti Prof Kaufman enye obi a wawie university nko a enna dwemu da obi a wonko obi nanso adwen na ekura ne fie nyansa ne hia na legend de say ebukum afei ma menwom ba ko na menhwɛ ene no nso ye sɛ wone no nso ye papa ene ne de boja keka woboa akasa woboa insuanru nso woboa rada ayi opim so bema Yesu ayi wokwa wosu obeye boode osibiri kete si bantima kroti insuanru no ye ayi na ne Yesu ayi woko su obeye boode osibiri kete si bantima kroti insuanru no aye na ne Yesu ayi woko insu obeye boode yo enyom ne nkyerase nyina no se osibrekete osibantima krutia insu ehuni nana Yesu ayi wokwa osuo beye boode ese esuo no ebo no tim ho kompoa no amo nte ase no kompoa no na kohwe ebo no te sei ne tim ano asoche ne bebo ababu wo no na ebo nda so tim ho tini osi osuo beye boode o se tu nyam kese uti se hwan untim nyanhwaje se we nko a enu nti na mpanyi se de domani sande oso ntakrache aboa bia pese wo do sade osua preku wono wote se aboa kɔwe bi se ma wutu an nsam mujabun untumi ne enyepe na mo edika na eden se obetu nti wo mo totoa social media ndie munya wo masem ma wo mo na ese nwum no wo ya ade pa ba kokura sanso ho kaida bi minua boni ayi Asantefo kai brefo nana boni aye kaida bi o kaida bi o boni aye Asantefo kai brefo boni aye kaida bi o kaida bi minua boni aye Asantehene wo ye papa no onu hu nana
da bi ye be kai wo kai da bi o boni aye asantefo nkai bofo boni aye kai da bi o sanwum yi ne to pa ye to pa de nke ye na obi konfo mfa no chi sans obeye bi pa enso na wo hwese de asante no ye nana no mo do mo toto yi omachi mo behwe omachi pa ne moja ye hwe agu a ne de omachi aye ya chese ye yi o boni aya ankasa sans o de wa wo hwa ye asante fo ikurampo no ne ma asante ne ye ma binom enmonyam ne nhira o de tubi so ipakro na asa fa akire na omo se ye no na omo num na omo yese ibi yeru akra bu akesi obekọ na efa bi nsuso yedum na omo di wura enti anom ne de boni aye kai da bi bonzu ye so de na wa ankasa no wa wade maware January 1st January be ya na menya aware mu 10 years wo mama yensa mema wade kan sanya wade mu wa your masters enche obeya professor ya de bosome miensa ya no ade wa mantem simsika ba sede usitie no wa yese me papa mo no enipa nkrokro wa te se mo saa no ka afa mo sokra no mo sori agina ho timadua yi bom sokra no mo sori ye bom dua enkumo munyini na stola mo ye gito me papa enya 95 years ansa na owu onya 75 years o ne last born enti wo wuo no na ne ba wo 15 years obi a 75 timi to ne panyem wo yi eze wo ne number ese no eze me mfi am wo 33 years 2nd February menya 34 ye hwe o se de o siti wa hwe e wo ja me ma be 25 wow me da se pa se ne menu ehia ye sori akọ efutu be na obeka e de ama enchirima ni tituru obi a owonsa no dwuma te samudie na wo mototo na dense se de na akan na o ma me mpene so so be ye Kyerema e na o ma me da so te ase tadada mma me kura we bro 20 years eye me ya sami nsenko te ase wo Otumfuo ba wo sa e na nipa a wo bo twene na ma Otumfuo sa no eye ne ba kai things nko be pa wo chew enti e de na abeka ne sorry wada ma de mi be jame nuanom ne se ade bia oba peke anase onyini ahyase no ode be si na ne so bia no fasiku kakra kan ho no anso bete brofo ne obetimi atro obetimi akenkan na ode ade krona kan ho sanse na do ma chari Nyankopon de dom no mimi so asan ban bia na ebo bia na ebo soroku nyina ye hyehye tin tomatoes de nam kwa ho ne ya dwi face mask yi ne de ahyehye amanfo ne de gigiska brunyam ti mu nze twene ne de ya do ma chari Nyankopon de ma me enti me gwa de me hu ne se me ma me kro mistake ya e bia no kra ne bo ne yare sanse ma chari ho se minya no wiase na no person sesam nti mesem kete Fontomfrom ne agro abobru na yiase nyina nya abosomsem enya abosomsem eya chede even no kan Asante abokosem a Kyerema bi fidi nchira ba me yebo ne hene a Kyerema tete na wo ana ye ko school no senkane school no nke benya kura na nka wunyina na nka amo ahyase sanse wunyini na wadwemu da ho no ana nka obetimi ahu de wiase kom skanse sisi amete minni makenkan nim dro na me de metwene ka ho na me wie school mo de mo amonhwe tech professor ejaku ni mu ka kyera de o ene ma oye ho unse won obi kura ho a oye donology wo bia school bi suapo bi betina twene kura onim sobo betina set ekuta no nti enu bi ni ye hwe se ebedu because mo classmate even me kura mete ha yi mu wo me na mfo mienu a bi ya architect ba ko nso ye mse science so de ne final year o tech umba mo history si ya no mbuzibusam me kire o munya 1 wow chese omoko manu mo ye proud of me say me proud say matimi a kire o ma de me a me o ne Mr. TVHS menti me anto aso enne me na metimi a kire o ma de nti me de futu ma me nuanom ne me nuanom o mo ba nyina ne se o mo nyire o mo ho de ode be si wonu so no na de mpa ye kakra kan na de school account na arefo mo ma me nsori na menko edafo from medical kan eno de me pese ntwene ne bedi ye ho achimfie na edu ba bia mo amosomfo de hye me de ntoma no bebom mu Fontomfrom so de ya de hye nko an sa anya de hye ye bo ahwe yi sere na sa
ya de hye nkwa ne sana meboa wonya de hye me na meba no Otumfuo metimi asa na adontoma ade no wasa wonya de hye na ate Fontomfrom na bibia ko bibim na ama bayre ama akese na nka ne hwan se wote Fontomfrom ma kofi kwamu no ate asimu ye di senior sori akomedin ene abusua pani owusu aduomia me wofa ene pramso hene nana jampontua na me nana ene nana jampontua de ni din ye kasantome se jampontua penso ko de nkyira ko ne bi no aha ne edi mu Nyansapo so bomode subscribe share na like na fo adwe nkyere fato ase mam nana no modawma monim nie bibi esi ye ka bibi e ma ne tia moa enye bo apayo enye ni da ho onfa nche mo nana no yeguso a yesua medamas Sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya